Opemsuo TV ni Opemsuo Radio so eni yamamo akwaba. Baby amijine eye Tredehene Community Center na Gold Coast Medical Foundation ene Tredehene nana no binsra ene womo akaboma womo ye free health screening edi ama mafo a womo ewo Tredehene ya hwe womo apomuden sene esi etie a doctors dodo na ene wo ha ye hwe nkofo health ye hwe womo hypertension ye hwe womo diabetes enu eche ne yasanso hwe womo ni aka ho na womo wi yasanso ama womo nuro aka ho enu ntini Opemsuo TV yaba ye ne omafo e wokwanum eba betwetwe nkomo ye ne doctors ebe twetwe enkomo ye ne omafo so wo mbehwe wo mapomuden so ebe twetwe nkomo e dia fa free health screening ya ekoso medin ene mame ajiwa eson. Eba Opemsuo TV so mpacho wudi any wudi brother me mpacho fem na na bro no manya akwa the first me free Tredehene mpacho ene yenhu say health screening be koso ewo ha Gold Coast Medical Foundation for NI organizing me mpacho yepe emunchie mudinti a abeye Tredehene na moye sa screening yo me dase and say me free Tredehene but mentena hada me ma me free ha me na na kwabranhire what Tredehene apom na yetenkran me sumna mo akwantu na me ma me free mo no obe free mo no na o kire se o free mo yemfa na mra ni krom Tredehene nti me kura na me nim se Tredehene kura wo kumase nti no me ma me free mo na e ba na mpa abusuafo baaye ye be fie be hwe na mse na denti pa na ye free ha na baby amin fie aduru na me nim krom sa do me papa ye nkran ni de nti no ya be ye bibia wi e koe no na damakoma so pa damakoma so che se mpenimfo de opa bibia kokotoko na nya na bro nti metena ase dwene ho na Ghana Gold Coast Fonso menim wo mo ye fine and sometimes me no mo krofo froso mo koye programs na ade me organize ni nyina ti me dwene ho anam se wa fe we die se baby for enjoy a wa se me fie ni fie me ba fie na me fie me kromo Fonso agi enjoy no kronya me ni ba Tredehene ho me frɛ kontin na ne kasae be 2 months ansa na ebe ba so me no mo di nkomwa tina akwesa mentina hada no nso na ama eya na mem hihye me kakra sa me bebai ya be wa ka mo ni e de na ebesie nti me boaboa me ho pa se me ba na ni nyina mu nso no me sister panyini Elizabeth na me nua mafu me de to mo ni sister ya be boa wo nyo paso ye bia ya be boa wo mo nso kromo nim kromo ha nti no omo boaye e me bo Tredehene nso boaye ene kontihen mu nyina boaye e ma ye dai ye pejade na mpa ebedru ya so maje efe so hwe niam afefefe nyina Tredehene adawroma o se meba wabafie nti di aka no nyina jama ya ne nso ye nye no ampa ye ba ye hwe se de wa ya ade amana ye fe
enipa nso aba kama nti e manage pa se metimi anya saa ade no ama aniswade hu ama mo so no me mindful no so amani agye ho na me hene so na ni agye ho no wasom wode akoma pa ne wode asom ti me da me hene asepa so de dikan minim se project bebre ho adinti na koye health screening na pesa we ma manfo mo hun se apomuden ho hia wo ka se adwuma wo ho adwuma be kwa agisa ahoden even kura no be no aduane wo wa wo kitchen kura na eya ahoden nti ye hwe ahoden ni wie ne ho se ahoden wo ho mpomden ni bibia gyina so a na de ka ho no ye de aba na se bibia akọ na se fera bia ni bibia nti enene ye be cheke yade be ne yade be na mo be cheke o manfo apomuden ena yale ne de ye nyi binya bi yale bia from ani tre kosi wonase bibia ye hwe bibia yale bia no so ho ni nyina ye free Macho say obi enko hospital ko check up ni advice a wo de be mo ni ko no ena almost so mo buy so no den ya obi wo ho ya man ndro but obetiki de be ne de so wa ba be je do ne so obe ebe den so obetimi ano eno so futu a wo de be ma sa oh de me futu no man say apomudi ehia apomudi hia pa nya say betwen ama yare abo anabo nso ti o yanko se wiase na enam no ayehu enuane ayedi ehu enso enum ayehu enema bebre mu a emmoa ye mpomuden enti se ye ni pa idie on se ka akra auto a yes 6 months fa check up fa ye maintenance na kohwe na oil basesa oil enipa so saa ya ye nipa de ete sesamna ye nyini ne yehi enti na o se ye hwe mpomuden so e ka ho nti we be ye nanko ana se wo betaye de metaye pa me free ha nyame ya adoma na o de nkwa chen ya ebi a next year ye be come anhia na e free ho a ye be ko other places bia na Opemsuo be ka e be pese ye be ko no ye be ko wo other project bi esi woni so a wonya wo be ye de amakromai ai ene de pa project mo bebre o mani so pese me ye makromai minya kameye no de di kind say on say krono emu ye neat emu ye fine me buy mani age pa bibia e koso wano empanimfo na wo mu no on say African ye maame nom no mudu age bia na ya to ma sebe ni ya to ma jijemu kamenyaa kamenye ba bia ye be ne fine maame fo na sebe omuma atu kwan ana sebe obi be hokra na nipa nyina na wo ye obi ono nko aso na omunyina akwa aka ono nko wo fie ma ba bi fine nanka ya penkrofo mbehwe wo mo na se ye beji obi sika nanka oni nka kra uba na ye hwe na nipa ye wo na ye bo nkomo ohun se mpanimfo so hyiehia na mo share ideas so atiase awra wo no ya dwendwen no hyedem kra obekọ ntam ti se ye hwe wo mo saa o mbecha amaye ama futuo bi ne niam bi aye nim no o ma ya amaye so atiase o mo ba kire obi ase bi sanse ye ntimi enye saa de no ntino ana binum sabe ene ntino ama empanimfo ofio dan bi no na mekọ maade mekọ ho nyina wo ma me panyin obi ani fi ono nkoa no hyedem in fact aye meja na me se medi 10 minutes on so mekọtena ma me ne nchen saa ne bon komo oso obi akọ aka me nko na me se na so ye den na wudidi oso ma ye aduane asi ho ama na me ra ho eti saa de no damakoma so sen ka trede man na nanom adar ma sen ko mo ma me kwan anasa akwanya bi base saa de no ho a eno na me pese me ye de etoso after we no we de ye de ucho to cry ye nim sesese ne youth no ye maya no ye nuoma bia emwa like hintie ye ma menum futuo yankase ya fa ye bra no na ye tu anamo nim se mo de mo ma menum de mo fa tete mo ndey no mo be ye mpenifo tete pepa se wo de advice ema ya na ya sha se ye reassess ni university a ye bebo bra no se wo mo wo mo futu de futu am de ba ma ya ne se o mo nye sutie na sutie de ye e kire se so wantie wo maame no wantie wa wo fo na nya wo maame nko ana wo se utie no obi a wadine won empempenso a obetimi awo de wo se utie no kire se ba bia wo pesa wo kọ no wo firi ho na eba etu oni makwansidi e wo kwa no so enti obeto se me ba me nkwa ha wo se ho ana me kokofo asem ba maame ne de obedi wachi de ba to na aba Philippine no
ɛne saa wɔn no bɔne no ne nneɛma a wɔn yɛ mpratwe basabasa ɔbaa wohwɛ ɔho so yi a ɛyɛ ɔho sɛ mmaa yɛyɛ mmaa ade a nyankopɔn bɔ yɛ special sɛ woyɛ masɛm a na wowura ha na wofa ha na woenom na woetua no ɛyɛ ade bi a ayɛ te sɛ nnome na wogyigu wo ho so nti wobɛnya abotrɛ na woato bo na woahwehwɛ neɛ wɔno ne wo kra ahyia a wobɛto waseɛ na ansa na nso so no ɛno maame anaa wo papa anaa wo nua panyin bi ne ho nkɔmmɔ na monhwɛ ansa na wakɔ ɛmfa wo pɛ ɛnyɛ nea wo pɛ kyɛ sɛ sɛdɛm di kankan baabi a wo pɛ sɛ wokɔ no wɔno wafiri hɔ dada wɔnim akwansidi a wɔkɔ ano so nti ya wɔn ntie wɔn maame ne wɔn papa no ne mpanimfo afutu na bɛboa wɔn ahwɛ das mes das pa sɛ wohwɛ sɛ wapomuden sɛ deɛ sitie na we deɛ yɛtiri na ayɛyie si ɛnyɛ kuo bi ɔmo wɔ America ɔmaba sɛ Tredehene nyinaa ɔmo hwɛ yɛ nyinaa hwɛ sɛ deɛ yapomuden sitie ne ya me wa ha yi ɔmo hwɛ me deɛ enti na yɛ akwanya kɛseɛ na ɔmo hwɛ wi a ya na abrɛ dodoɔ na no doctors no yɛhu yare ha wa ɔmo bɛka akyerɛ ho ne ya ma wo hu nro nti ni nyina no afutuo bia ne advice o modbe ma ofa wo yare ho no ese ye adru na ma no na odi akogu baabi ese wonom na wotie de doctor for beka nti ya kwanya kese ye se ye nyina yenya sa opportunity we na ye nyina ye hye mu ha ye hwe ye nyina ya pomude tim kroma no aseme na obeka de akere ho ati se de meka ye na no enya ya kwanya ma obi a efiri so ma so amfidie enuro adi firi America na aba nti sa kwanya we wuni awa ama na wa mehwe de na wo se wo de wa wo betena se ya etina bibi ya wo na wo kwa yesika na wo betua ti misre o mama ni nyina se ne omu nyina amra na doctor for na se bi yenye omu no omu hwe omu nyina ama na aseme na obeka de akere Gold Coast Medical Foundation for aseda kase ne de mo omu tui ebi ye Ghana for dodo na so ye se bi omu free Ghana enso bibi ma mu hansem do makoma so na ohwe ni omo maso ade free abrochire e de aba sabe nya Tredehene nko a eno ana omo musinzongo omo ye nkru num bia num omo ye miensa ye ne to so nan akamienu enti nye ye Tredehene kra na ye wabaso bode kese ye pa de mo ma bi omo ye ma bibi man no eso ye ni asantema eso ye ni begina ye wura kra na amado omo ase ti aseda kese ye pa nkoma Gold Coast Foundation a omo wa America men ana yɛdasne yɛpɛ wodini na well me din dia so me Tredehene na Nuben store to so me nsa acho yɛdase me das position and enne who say Gold Coast Medical Foundation mo ye screening e de amama for ye person who ya de kra mo show man for pomode ewo ti ye frame me Dr. Kwaku Boache me one of the co-founders of Gold Coast Medical Foundation. Gold Coast Medical Foundation ye NGO a mini
Minua Ketwa, no so your doctor, you started in 2006. You basically were US, but you were branching so Accra. Inti Afibiano since 2009. Afibiano, you the team every US ever. At the back of team, Ghana, Hanson, now for your concrassi and crassia, Bebre, na ye health screening. Na ene war trader, infants Asante region. Na ye conso baby could be announced ye screening yama bebre mojabro so I friend hypertension, a situation diabetes, cholesterol, ye screening hepatitis, malaria, typhoid. Ina ebia problem bia obi the baby and so no doctors no and so any omudi ho kita ho say bi omu hia adura ye wondro wa ha say aye de momo say bia omu hia test bia aye timi ye wa ha say bia bibia se som koye no wo eyi hospital kese mu nso a ne ya momo referral no mo de call say bia omu hia aduro bi krampa ye ni wa ha ye timi tro prescription momo no makoto ye wo eye doctor and so I say obehwe mo omani mo ye wo space and so different types inti wa here space and so depending on eye doctor no test obey on no dey no so ya emo bibia ye bia and then so free of charge and charge obi city na person akra bibia ye free inti na dwumadia ye di no Doc Pacho, maybe say enenko ana say toaso na Tredehene so na mobeya na mobetim de akọ. Oh, there be enye Tredehene higher wa high ne. But enra say near wo Moshi Zongo. Saturday no twam no na ye wo ahafo krobi e fe no into troso. Ansa ne ye ba Kumasi no so no ye wo Accra nso ye ko nkronkro bebre ye free hasen so a ye ko central region into usually about 3 to 4 weeks you kokoko different regions ni different villages near ye screening Doc advice I would be more for concerning a check-up and concern our health so advice to try me the ma Ghana for any trader for any say my entina ho e my yare ansania ko hospital they be me can say prevention is better than cure. Inti yamfan to ya ho so say ebia fibia no ye be kwa ko hu ye doctor for check up for screening. Okokra no mo chichire onsa no mo check your pressure, mo check your sugar, mo twu moja, mo check your kidney ni liver ni hu ne na. Sa ne ma no etimi boa e ma ye prevent ebia yare ebia by the time e be hu no na ye too late na bia nipa kro enya heart attack and as a stroke and as a kidney failure and as even liver failure enti de me de be mom no say ye mfa nto ye ho so say e bia bosomi nsen bia na say afi bia no yenko ye check up na say ye kokra na bibia ye okay at least ye hu say ye okay e bia bibi ho akankakra doctors no betimi no adi ho kita ho bia aduane bia sese o jaya na say aduane bia sese o di ana say niema bia sese o ye a ebia na unya ndru be bia ohia adro no watimi abon ho ban ne saa ansa na ebia adru be bia obehia adro na say bia be ka say bia aye too late na ebia de yare kase bi na eba ntino na mde be ma Ghana for ni net trader for Doc ye wi kra na sese ane yare a tiate se no anoden e wo ye man me pese o ma advice na ebia yiyade ba akusi ho na ma advice how I be see aboye ho ban na sa yade no e be free so se na see ye high so yare ba kon ye yemfa say ye kambom say chronic diseases eno ne blood pressure mojabro so diabetes essentially and cholesterol so nyama me nsane nyina no it goes hand in hand ina ade ba kon ana nyama mienu bi pe ina causes nyama me nsane nyina ni nyina agina ye duane die so ene ya ho keka nti se bia oyo bia waduane no enchine udi enchine bebre a ana se onnom nsuo bebre a utimi nya mojabro so ebia wasichire ana se carbohydrates more by rare brodo fufu sa nyama no udi bebre so ano so sichire yare nti sa yare miensa ni nyina no obi onso bi wo we a no de eka ho ana se ni miensa ni nyina nti eno na meka se bia ye nhwe ni ye yeduane die mu ye nya obi a ote sa yare yin ase no ne yendi nkita ho ama efa aduane a ebedi
any drinks no minerals bebre any soft drinks bebre na yen churchen na enso ahokeka ntu ko hu doctor obetimi no design kita ho no na afi saa yare no so aba form ewo kroma yeah boy ho ban na then was a government no so concern no ni femu de the American say be a government necessary e bia bebia nkofo betimi akose bia chip compound community hospitals and as clinics are in kroma no betimi akọ no say available yes be afeno bi befa ka akọ akire bebre eno sa no na emma ye mpanimfo no enko check up but say bia ebi wo krom ho a nka kro bia nka chip compound and as even health facility bi wo ho a on betimi access there I think say no beboa na fe insurance health insurance no so be no more affordable and mpanimfo no so ebetimi anase bi omo ni sika no so betimi agibia omo wa at least on be hu so omo call hospital na nya fe no omo kotu sika titru bi anase bi omo nim so omo kwa on betimi akọ for check up omo mboka bebre nti sa niam mienu na se bia aban no so betimi edi hu djuma nka beboa bebre Dr. Patrick Dase. Oh yeah, nice. Meeting the Frederick Amankwa Jenfi, me a medical doctor at Focus Orthopedic Hospital, Accra. Yaba screening, yes, at the Tredehene, Yaba screening or Tredehene na. A man for no bebre aba, ube to me who say crofo bebre aba, yes, any sopa because I deny no, ye person nipa bebre, benya home faso, into ye near just say crofo bebre aba. O share the na nkrofo bebre de omo how obi wo ho a sabi oniska kra de odebeko hospital ana ono de esan say bia ni ba bi emu ne dwenti no odwen say oye okay but ye oniama bebre wo ho a from time to time no onipa ene yare bi to say asichi yare ana say mojamroso ebi mo frɛ ne BP ana hypertension se nipa bebre sa nioma no wo mo ho a emo nkae wo ho ema se enye te se bia utie o ya se ne onya huraya e bia ubehu se utie o ya awatie gu so ana wanu mu nya oye ubehu se bibi nkoye most of the time BP ne asichi ya ne emo nkae bia inte ba no asa abetena hodin na edin semone nketenketen kozi se da ebia wo ankasa wo ho beye wo te se ase na bibi nkoyi wo mimu no obekọ na ebia ya kachire kakra ana bibia ibetuma ya boa na kra bibi ketuwa ebi so ate ase aha ntino ya futu a de bema wo bia na se tembia wo umpotem na ate se bibi se ekoso a se wo ba na wo behwehwe wapomuden wasichire te sen obipi te sen ana se wonte se bibi se kra wo ho a ebia wo clinic bi ana bibi e ben wa ebia na watwe mienu bia na bosome baako bi kra na obenya ho a na wakohwe se me ba keke abehwe se ebia me BP dasen ana masichire dasen because anema mienu we ekuni papa na recently health minister edi nkomo bia na opese omete ase se impo enye yarewa memfa ne se yenya free emoa ho no ene kuni pa dodo na emom bibia obroni friend non-communicable diseases especially diabetes ni hypertension ekuni papa but ewo ho so a emo nkae unless say we nipa bia wani wo ho ana wo tai kwa check up any aka bibisa actual na ye kan bibisa so kire wa ye be stress mane nyete say ya bo dua bi na ato so da bi nipa obi be bisa say nioma we kra na efri he eneba asiche yare ebi wo ho a ewabusuanim oye ho hwe a enyeyi wo dia obetuma ya fa ho kakra na se obebo ho moden se abreni nyina ne na wani ewo ho so obekọ check up from time to time near asiche baby da na ye na bia ya ma wafutu kakra wo enuane nie ne se ne obeye enuoma bia ebeboa wabrabo because most of the time be hu se eduane a yedi ne other factors and e kan bomu a e some of these things about I feel so memfa ne say bibi te say pressure no nipa bebre ebisa say na me de me nya hwe me da kama me ye bibia na pressure ne fi eno so ye woni oma betuma ye bibia fa ho ene ye woni oma so a untumi nya hwe emfa ho the fact say unyin keke no risk factor ema say obetumi anya hypertension we obibini a ye kan abrofo ne abibifo a wo hwe mu a ye nyina tumi nya BP yare nanso abibifo ede no
yɛhu sɛ ɛwɔ soro numbers na ɛnya wa bibifo mu no ɛwɔ soro kakra kyɛn aborɔfo no mu saa nneɛma we me no mienu yɛntumi nyɛ bibia ɛmfa ho but nneɛma bi te sɛ ensanom ɛne memfa ne sɛ cigarette nom ana smoking ne woyɛ dwuma bebree ɔnhome ana wonim sɛ sɛbe enchine cry yɛdi cry na and also contribute to some of these things and everything is supposed to be done in modulation and come on mintimi nini nyina emretie ya yɛde ama me ɛwɔ afidie so but afutu am de be ma obia ne sɛ yɛmmɔ yɛn homoden especially umfie ne ekɔ anim a saa from 40 years ɛkɔ no o stand o cancer age group ni mu a hypertension tie etwinity nti metu obia for say what is bibi sɛ aba mpotem a mane en benefit ana to ho anamo na so kwahwɛ sɛ impo bibi wɔ hɔ a yɛ ka kyerɛ wa wahu ne ntem ne yɛtumi ayɛ ho bibi ama ntem medamas. Yes, yes. I'm one of the board members for Gold Coast Medical Foundation. I'm here to help with the screenings today. And just the advice for our community is, you know, whatever it is that we need to do to be healthy, to stay healthy, movement, proper nutrition or better nutrition, and make sure as much as possible to get regular checkups. I mean, I know that can be difficult sometimes. I just met with someone who she says she has the medication, she just keeps forgetting to take it. And so it's one thing to not have it, it's a whole other thing to have it and not take it, you know. So hopefully folks will just, you know, do what we can to take care of themselves. My name is Dr. Sean Green. I'm from Philadelphia, Pennsylvania. I'm a family physician by training. Been a doctor for about 30 years. I'm here in Accra with the Gold Coast Medical Foundation doing public health outreach, screenings, high blood pressure, diabetes, cholesterol, and any other issues that patients might have. So, doctor, your advice to the public concerning their health? Oh, okay. Please try to follow up with your family doctor or your local health clinic at least every year, at least once a year. Get a blood pressure check, get your sugars checked, have your weight checked. Talk with a nutritionist about your diet. All these things, they're really, really important. It's the little things that add up over time. If you don't check them 2 years later, you could have kidney damage, vision problems, things like that. So it's important to try to stay ahead. Just like with a car. If you don't check your oil and change your tires and make sure your car is running, you can't get to work, you gotta walk, you know, all type of things. So you have to try to stay ahead of the game with maintenance. It's all about maintenance. So. Thank you. Thank you very much. Thank you. So me di Emilia G. Ene Johanna na Tredehene de Dr. Sabshi. O my idea pa mo hwe ye kama. Bibia o my bia de na kwan mu bibia wasi tire just say ye hwe wa ma ye ma waduru a e kire se ye hwe wo mpom din. Ye da mase nyame wo hira mo pa no nyam kese amen. Ye frame na ya adoma. Be ye chere country ba penu. And I manage Pamia this week and I can am in Tiapo. Tina me buy and I hear me come. Yama minro. It's a coming no back on me quaquaji. Tia the woman Sapanya Mishra. Omo one the beer, woman young one, the woman some from was say and wire. O my boy a pa, and I any a yari in a woman share. I share come. Edo Massy. So from it, Antonio Quacha Mensa. Me free to the hair. Now, said media or moody. A boy. Say nyini pe kura nyina ne nyeska de ko hospital na ohene ne na apamfo aba se mehwe ya yese nyame di ne de do mase wo adwuma pa wo mu yero ti se nyame nhira ma wo no da kuofo yase foundation fo wo mu ba ye wo ma ba behwe da wo mase pa fi se mani eye me ya pa so me ba ye wo ma hwe me mama meduro kama timida mase efrem na na akwasi ade otoso mienu Tredehene mo afudikru edinka de aseda be ma yewura na Tredehene ene na hema wone na pamfo ede sa apomdin fu yaba ende Tredehene ene asanteman ene yehwe apomdin abra yentu asempo ane kapre yeda wo munyina ase eda santimewura so ase sanse se ye ka Tredehene eni asantimewura utumfo
adaroma ɛna saa enema we nyina akoso ɛne nasomdwe ne ntetepa ɔde ama yewura na Tredehene ama bia aka ne mpanimfo medam ase ɛda pamfo nyina ase mesrɛ sɛ Tredeman ne asanteman baabi afidie yi ko biara ɛnɛ obia mra Trede na community center omehwe na pomodene me baayi mahwe mani mba biara ya mama grass ya metumi dia reading ana bibibia mpese me di mani eye bia ebeboa me bia maye a mantu asempoa ana kapre me de mo nyina asensentrofo so amobaaye eda mo ase nyame nka mo abaye. Opemsuo TV ni Opemsuo Radio ye ba Tredehene no Gold Coast Medical Foundation for screening ni a omo ye ne omanfo bi etwetwe nkomo na wo de aseda ama foundation ni de bi ama na Tredehene no na no bi nsra fa eye screening ni a waye de ama wo mu enti afa akonya we so na ya da na ne nimpanifo ni na ase Opemsuo TV so eni maame Ajua Eson ye da mo ase.